Nonsia abo omarishie yemamo ajo emama kwaba eba Yorke FM afeisu HYTV so anumre nonsia kasebo ena druso ayede eba besomwo na unim se etru sam radio na chese Ghana ensema ekotwi kobre man ni nyina no yede nyina eba besomwo hanom sei na meka wo se yetwa ye ho ewo eye Facebook and YouTube iti bomodi answer ubetimi asearch na wa subscribe na wa Facebook wa like HYTV Ghana ewo Facebook HYTV Ghana ewo YouTube yenhwe se bi a ebedi kasebo mu akotene New Patriotic Party MPP amanyokuo no ukopie mu ewo eye Bono region eye German North German South honom dia na chese omanfo wo honom no wonbu afu pa isanse abato a eba be koso eye February chese busumi mu no wonpeyifo kire se ma won tubi na ehun sensem no akoye deja omanfo wo hono ebuombu afu pa afeisu ye beda ni yani ne yede yani akire eye utakfo won sensema wode abetu dwam ewo abra wode ekọ wode wonani akire ye court unim say National Labour Commission ede wona kopie court na emusem de ye de ni nyina ebe som ewo ye kasebo emu itijebre na afa de ye ndane ye ho na somfo okamafo Clement me ba me de nsem no nchemu nyina ede abesomwo Abusiani asaima wakwaba biom eba Yorke FM afei so HYTV so afei na wode we fidie no ato hanum eye HYTV Ghana Facebook afei so YouTube no HYTV Ghana yen shekase bono ase New Patriotic Party amanyokuo no amanyokuo bi chese woni mi se wa jintintimban pa ewo Ghana hanum na zia no wona wote abenwa so a wodi oman ne so na ukopie mu ewo German South ewo Bono region ni mu dia na chese ewo se abato bi ekoso 15th of February afiya mu na wonpeinfo chese wo National Council ni mu no de abetu dwa se sisia na nka wontwentwen so abato wo beto no ayibo mpanyimfo na nka wontwentwen so ansa na kakra wo betimi ama won kwan no won so watimi ato won abato woni bi na eno na mpanyimfo wo German South chese ebinum aka won ho abom etu atia ede a mpanyimfo se wonte ase kra isanse sabato ekoso ewo baabia adenti na won honom nkwa de wode bibi ato so se ma won nye abato na anase ma won to abani bi sei na mpanyimfo eka wonsem ede kire yen Time has to say police station elections. Police stations elections now be from 15th of next month yako. But they are taking kra about they say the whole Bono region, German South on but suspect nti asebia nim ye dwene ho a ye ntimi hu de nti a aye say saade no 18 sisa kamia ye say ye nipa ko bi sheba bi a tambia no be penti German South MPP no black saade ye person national ti ase ne say saade MPP for na nipa ko bi sheba bi a tambia be bo MPP hu dawro o German South kirebe no enye sa na ete ye Abusia eno echi no eye members ahodo bi anase ekuo no ema ahodo bi so awo honom no ede wonsem ede to eye impemfu anim se sisia no wa ma won kwan ama wozo wanto abane a wo ba beto no eye February busuwi mu dia na chese wonso wo befa won ho adwen pa e wa manyuko ne ho bebia to aba na o se ha nkoa de ye suspend de ye yete ase a enye yie because ye nim de Mwatena si apana nintia omo mpese ha ba no beto bia ye bepene so ama na omo atwe akɔhye dai na bibi wo ho nti ama beto general election kura na sojafo kura ne nanenamu no kura no ye to ye na nti se we kakra we nti yete ase a enye yie aba no de 19 no esase ye nso ye den ye tubi se ya ntubi 19 ne de a ya nkasa ye befa ye ho adwene omo pese omo suspend election no na omo ankasa ye omunipa omo pe ebesi to omo ankasa na mo deny den abrayen but yesu ne wo form a yenum dia ekoso wo underground because ye hwe grassroots no anwunwi ne aha mo ha sese no ama patri kwa sese enye ni ka bio ewo ye constituency ya
echi no utimi se afanu mienu ewo eye German South eye MPP amanyukuo no ukopie mu wo German South dia na chese yakonya afanu mienu awo nyina no wona dwenkyere no ase ebo abira na won penyifo awo ho eye second vice chairman ene executives kakra wo eye German South onum no eye MPP amanyukuo no won so what the same kakra edu to judge say de won penyifo edifiso abase won twentwen won abato no eso no wogidi se eno ebeboa pa isan se impenyifo no so ewotimu papa ede ma eye amanyukuo no nti ankabeya omanfo awo ho anase MPP amanyukuo no won krofo awo ho no won ti ase se impenyifo no ewo adwempo a chese emu eye papa ema won elections are na ebai internal elections no na party for no nye ho say yan constituency officers no ye be lead that exercise no enti bra bete say general secretary in fact national council a committee na president timbi vice president ka ho national executives including the general secretary himself be nyina be ka ho bi na ba take decision say ye constituency elections no ba twansen say no ye party for no ni ye say ba take that decision no na be srebe be ma independent team from national make ye say election ye fi sansemi yiso na ye ko eye adesiamu achechrefo awo eye University of Ghana won penyifo anase ekuo awo frɛ won UTAG eye University Teachers Association of Ghana won penyifo achese sisia no watu etua ede achira ban se aban antua won allowance a wo hwehwe na sisia no won ko eye classroom enko kyerɛ ade no unim se National Labour Commission for ese won enya adwekra ama sisia whatever won ade won na kogina eye asɛmdibia na wokopie mu wo asɛmdibia no na openyin anase otemuafo tena asɛm ne so no ɛka se sansɛm yi die ankebeya ankampemfo emfa asɛm no enkofie na won ka na afanu mienu nyina enya wo ho ntiase na sisia no waka nsɛm bi de atoa so se womi won baanu no etimi kɔ na se wokoka won nsɛm ni wi a ɛyɛ February ne da ɛtɔso du no wobetimi ase afrɛ won aba ɛyɛ asɛmdibia na fe de wabanyi won nyina wonano asɛm anase won nyina wabekyerɛkyerɛ de ekosi ye no na ɛyɛ lawyer Emma UTAG ɛyɛ Kwasi Kelly Delata ono ene de nsɛm ni nyina ɛde tudwa ɔkyerɛkyerɛ mu se wɔkɔtena se na se wɔka na se ankosi aga ɛne de wɔbɛya ne se ɛwɔ se court etie won nsɛm a wɔde abeto court anim no. Day was fixed for the hearing of an application by the National Labour Commission, which has come to court, imploring the court to enforce its directives. And again, as you must be aware, that directive was to compel the University Teachers Association of Ghana to call off the strike. So that application was to be heard today, all ready to make legal arguments, to canvass legal arguments for or against an order of the court for the enforcement of the directives of the National Labour Commission. But the judge decided that we should meet in chambers. And when we went to chambers, the judge decided that we should take another bite at an opportunity to try to settle out of court. So that's what took place today. We made it clear to the judge that the National Executive doesn't have the power to call off a strike. That decision is solely in the hands of the National Executive Committee and the general membership of the University Teachers Association of Ghana. So we asked for time for the UTAG National Executive to go and hold the necessary consultations and then report back to the court on the 10th of February at 1 p.m. The parties are encouraged in between time to try to engage, so that the outstanding issues that have been the reason why UTAG has been compelled to institute a strike action can be resolved. If those issues are not resolved by the 10th, and UTAG decides, the general membership of UTAG decides that the strike will not be called off, then the application has to be heard, and has to be heard on its merits, and the court to take a decision on it. Abusia ye fi honom na ya to akase bone so de na ye de ni eche eye Obuasi East
na obuasi it health directorate ene eye adwumakuo bi so a wofrɛ wɔn sɛ GIC ana waka wɔn toma apomu a kyese waye nhyiemu kakra adwendwen apomuden ho nsɛm ho kakra na wɔkɔhyia mu no ɛna eye health director ɛma obuasi it east directorate no eye medical directorate no ɛde kakra nsɛm kakra ɛde tudwa eye maame Delphine akɔ Clovo eno den stem kakra etudwa na okasa no ena okasa sisia no okopie mu oboase dia na kyese omanfo wo hodom dodo na empese obekọ eye ayaresabia adenti na won pese obekọ ayaresabia esanse wosusu se sisia no wokọ ayaresabia obenya eye COVID-19 bi na eno na wacheche mu akyere se omanfo ha mu pa esanse uba eye ayaresabia enya ade se obenya eye COVID-19 bi esanse uba honum na se wutimi ekra ho yie pa de ane COVID-19 no enya ade a obenya bi de oka nyina ne se omanfo enam nsem a ewo mutimu se uba eye ayaresabia obenya COVID-19 bi ntino wo yare pe na won ankasa akofa eye ebi apara bi anase eduro bi a wo ankasa obenya na wode ahwe won ho eno no ochemu se sa self medication anase se wo ankasa obema wo ho aduro no sa de no eno kra betimi ekun ntempa nti omanfo entwe won ho emfiri ho. Obuasi won the fair share of COVID infections, no, especially December, January, no. Now your cases was sure, but the I realizing they say nipa bebre nam kroma omo one kitten I saw a almost omenya malaria near the Yomon hospital. It's a self medication no show cases in the wo was omo banner ye test your money there. Dodo na ye positive. But nipa bebre so e reduce omo hospital attendance because I almost say omo kwa ye beka say be suspect omo COVID near test your munzi. Mefa kwenya so na omo advice Ghana for no more self medication. Eno echino Mary Bonsu technician advisor no ono so edi nsem kakra edi tudwa abra na nhemudie no ekoso no oni senchefo edi nkomo a o chekere niemo bi a betimi aha omanfo apomuden kabom abo community na abo ye ho ban afri sa yare kodi awui aye COVID-19 na ne no nko anso so yare bebre ka ho se yenyina hu ye nipa bebre na mu wuye e wo hane ama no na mu wuye esanse mo wo yare foforo da aye fe underlying conditions nti obi wa no diabetes na wo HIV na so high blood pressure onya yare na owu ntem se ne de woni bi nti muntimi enhwe yare no nko anse no pe ne ye sa yare ni nuanom yare e ka ho e fe ne comorbidities ne so aka ho and activities need to be a health screening, general health screening, not only for COVID, but for other non-communicable diseases. A best screening in part so account. Abusia eno echino ena Emmanuel Beidu ono so pinyipa ewo GIC eku a wode wontuma ebomu ene Obuasi East Health Directorate meeting no once ono so nsem kakra to essential for yenim ekire de entia wo sa nhyiemudie no COVID-19 yade kodi ewe besinsen wie nsinsanso a ede aba yen ene yenwuma nketo e wo communities no mu ene bronisi and health system emu eno ena yene German aban adwumaku a ye frɛ develop GIZ omo develop program no yaka yen toma aba no a yene Obuasi municipal no Obuasi East District Assembly and afei omo health directorates no ena the AGA Health Foundation ena agama yaka yen toma aba ni mu a ye den hyehyɛ gu akwan mu a ye pese tu ho anamon abusia ye fi sansemi so na afei de yakowie ewo apieti na unim se oyenek a nansenya esi wo apietini ama omafo wo honom no kyese watoba ha wonyina no wonya baby krampo na wode wonti ato yenti mpemfo aye hyehye kakra watimi aye tent ahodo bi ede omafo no akogum na ahema a wo ho anase na nahema a wo apieti impotemu honom bugoso impotemu honom no abomodin ase obetimi akeka nyema bi abom na wonso watimi akoye omafo wo apieti adoye
na wɔkɔ hɔ no ma na wɔkɔ akɔyɛ adɔyɛ no ɛna ɛyɛ MC a wɔwɔ ɛyɛ important mu honom no ɛde nsɛm kakra ɛde to dwa sɛ sisi an wo bɔ mɔden ase obetimi ama ɔmanfoɔ wɔwɔ ɛyɛ apieti wɔn so wɔn ho aso wɔn ho nanso ɔhaw kakra wanya ɛwɔ saa dwumadie a wodie ne ho ne sɛ apieti enye kuro bi a nipa wɔbɔ mu no ɛdɔɔso na mo sisi ana oyɛ ne kɛse yi esiye a ban pɛsɛ ɔde mboa ɛboa wɔn no akɔyɛ sɛ nipa dodoɔ na ɛna ebi abɛka ho na ɔse ɔkyerɛkyerɛ mu dia na kyɛ sɛ nipa bɛsɛ 800 na nka wɔhwɛ sanka wobetimi ɛkyɛ sɛ aboa wɔn nanso asɛ nipa bi afi baabi abɛka wɔn ho ɛwɔ yɛ apieti na kyɛ sɛ oyene a esi ho no esi ɛwɔ apieti no asɛ nkɔfoɔ pɛ sɛ ɔmo fa ho na ɔmo re apa no a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa nti wakyerɛkyerɛ mu sɛ osisi ano wɔyɛ nhwehwɛmu ama yɛhu sɛ saa nkɔfoɔ yi a osisi a ɔmo gu apieti a yɛba bɛhwɛ wɔn no ɔmo mu ahe ɛna wɔyɛ apieti mindful anase omumu ahe ena wo fi baabi abeka apietifoɔ ho sɛne obetimi aboa nyema no na botimi ede aboa wo ma wo eye apieti na census population ayekita no apiati ho no about census population ekita na apiati is about 857 and money member in my about 420 and I'm about 437. So even plus or minus, we shouldn't exceed more than 900. But now we are registering more than 1,000. Which means your investigation, you say more relatives or baby more invite your man calling in as part of their community. So we are going to do that screening and then make sure the resources are mobile. Because we are at the end of the day, no resources can be big so resources Abusia eno echi no ena ahima wowo eye bugoso ene apieti importem wonso wode wonsem etudwa abra wode nyoma kakra ekoma wona wowo apieti ese wonje na ofede wonfa emboaboa won ho kakra kakra na census population ayekita no apiati ho no about census population is about 857 and money member in my about 420 and about 437. So even plus or minus, we shouldn't exceed more than 900. But now we are registering more than 1,000. Which means your investigation, you say more relatives or baby more. Abusia kasebo no asi aharam na yedi nsem ni nyina ebesi eye no nsia kasebo no yedi ni nyina ebesi na yenhwe nsem bi ID kasebo mu akotenem ogopie mu ewo ye German South ewo Bono Mantamu no dia na chese MPP amanyokuo wo ma a wo ho anase amanyokuo ema wo ho no wombu afupa esanse wo mpanyifo a wo eye aban mu anase wo Accra no wo de nsem kakra e de amane won se eye abatwa eba bekoso eye February mu no wo honom de ne de wontwentwen so ama omamfo na wo honom wombu afupa wo se sempanyifo antu wo honfo de a won so wo betu wo honfo na afede wohu de won wo beye afa insa asem no ehom yesan de yeni ekire apieti na omafo bi chese wo fa eye bronya ho areapa no a wim se anka oyene asi a ye nyina ye di areho no won de wafa ho se emwa a ye de ko ema eye apietifo no won fi sa kuro ne so nenso obekwa kwotena ho na won so age sa emwa ne bi abusia nsem bi a na eka yenim ho na editie na edihwe e na okamafo Clement me betena se edi ni nyina ede besom wo se enwumre no sia kasebo ewo eye Yorke FM afeisu HYTV so na me kai wo se han Yorke State e na yedwuma ku a wo so masen me de kasebo ni nyina ede besom wo eye insase ahodo a wo ton nti bomodian na efre won ewo 0243708485 0243708485
afei so Adoms Boutique ɛwɔ ɛyɛ dwumakuo a wasɔ masne pa bɔmɔden asɛ wobɛtumi akɔ wɔ nakache wɔwɔ ntade ahodoɔ afade ahodoɔ ni nyinaa wobɛtumi anya bi ɛwɔ hɔ nom atɔ nti bɔmɔden asɛ wobɛtumi afrɛ wɔn ɛwɔ 0243708485 0243708485 na ne wɔn ɛtwetwe nkɔmmɔ na agye wo deɛ Sarabo Hotel ɛso ɛyɛ dwumakuo a wasɔ masne na wonim sɛ ɛba no baabi a wobɛtumi ɛde wo ti atɔ anasɛ waba baabi te sɛ kasoa na wopɛ baabi adwodwo ho kakra na afei watoa wakwantu anasɛ wodwumadi a wodie nso no Sarabo Hotel frɛ wɔn ɛwɔ 0242222292 0242222292 na afei deɛ ɛne wɔn ɛntwetwe nkɔmmɔ kaseɛbɔ no asi Benedict ɛwɔ MCA hɔ nom a wɔbɔ machi dɔm afei so Mr. Emmanuel Ankra ɛso ɛma me moral support a produce me ɛma bibia so ɛkɔ yie abusua kaseɛbɔ